Leviticus ti aduonu mienu. Na Awurade kasa kyerɛ Moses sɛ, kasa kyerɛ Aaron ne ne mma sɛ, wɔnte wɔn ho mfiri Israelfoɔ akronkronneɛ ho, na wɔnwura me din kronkron no ho. Ade a wɔyɛ no kronkron ma me no mu, mene Awurade. Ka kyerɛ wɔn sɛ, mmoa wɔn toatoasoɔ mu. Barima biara a ofiri mo asefoɔ nyinaa mu a ɔbaa kronkronne a Israelfoɔ ayɛ no kronkron ama Awurade. Na ne fi wɔ ne soɔ no, obetwa saa ɔkra no afiri m'anim atwene, mene Awurade. Aaron asefoɔ mu barima biara a wɔyɛ ɔkwatani, anaa deɛ ne ho sene no ni akronkronneɛ no bi kosi sɛ ne ho bɛtie. Na deɛ ɔka adeɛ a efun agu ho fi anaa obi a ne ho nsuo afiri ne mu, anaa obi a ɔka adeɛ biara a ɛwe a ɛma ne ho nteɛ anaa onipa a ne ho fi biara enti ne ho nteɛ no, ɔkra a ɔka no ne ho nte kosi anwummere. Na woni akronkronneɛ no bi gye sɛ wɔde nsuo adware ne ho ansa. Na sɛ owi akɔtɔ a ne ho te, ɛno akyiri ansa na woni akronkronneɛ no bie, ɛfiri sɛ ɛyɛ n'aduane. Aboa funu anaa deɛ watete ne mu no, woni mfa ngu ne ho fi, mene Awurade. Na wɔnhwɛ m'ahwɛdeɛ, na wɔansoa ɛho bɔne, na sɛ wohura ho a wɔanwuwu, mene Awurade a meyɛ wɔn kronkron no. Ɔhɔhoɔ biara nni akronkronneɛ no bi, na deɛ wabɛtena ɔsɔfoɔ bi nkyɛn anaa ɔpaani nni akronkronneɛ no bi. Na sɛ ɔsɔfoɔ bi de ne sika tɔ wɔ nipa bi a, ɔno deɛ ɔnni bi, ɛne deɛ wɔwoo no ne fie, wɔn na wɔnni n'aduane no bi. Na sɛ ɔsɔfoɔ babaa bi kɔware ɔhɔhoɔ bi a, ɔnni akronkronneɛ ma soɔ afɔrebɔdeɛ no bi. Na sɛ ɔsɔfoɔ babaa yi yɛ okunafoɔ anaasɛ wako no, na ɔnni ba, na ɔsane ba n'agya fie sɛ ne mmɔfra ase a, ɔnni n'agya aduane no bi. Na ɔhɔhoɔ biara deɛ ɔnni bi. Na sɛ obi ani nna hɔ na wɔdi akronkronneɛ no bi a, ɔmfa n'abupɛn num mu bi akompae so, na ɔnnane akronkronneɛ no ma ɔsɔfoɔ no. Na wɔnhura Israelfoɔ no akronkronneɛ a wɔde bɔ afɔdeɛ ma Awurade no ho. Na wɔmma wɔn soa asodie bɔne bi wɔn akronkronneɛ no die mu, ɛfiri sɛ mene Awurade a ɔyɛ wɔn kronkron. Na Awurade kasa kyerɛ Moses sɛ, kasa kyerɛ Aaron ne ne mma ne Israelfoɔ no nyinaa, na ka kyerɛ wɔn sɛ, obiara a ofiri Israel fie anaa Israel mu, ahɔhoɔ mu a wɔde n'ayɛyɛdeɛ bɛba, wɔn bɔhyɛ adeɛ biara anaa wɔn ayamye adeɛ biara a ɔde brɛ Awurade abɛbɔ ɔhye afɔdeɛ, deɛ ɛbɛyɛ na ɛbɛsɔ ani ama mo nti, ɛnyɛ onini a wodi mu a ofiri anantwie anaa nyanten anaa mmirekyire mu. Adeɛ biara a ɛdɛm wɔ ne ho no, momfa mma, ɛfiri sɛ ɛrensɔ ani ma mo. Na obiara a wɔde asomdwoe afɔdeɛ bɛbrɛ Awurade sɛ ɔde rewie n'aboadeɛ ma, anaa ayamye adeɛ a ɛfiri anantwie anaa nnwan mu no, ɔma no ne mu, na ɛnsɔ ani, ɛnni dɛm biara. Deɛ n'ani afira, anaasɛ wabubuo, anaasɛ wapira, anaasɛ watutu akuro, anaasɛ ntwom anaa nsoa agu ne ho no, momfa yeinom biara mmrɛ Awurade. Na momfa wɔn mu biara nsɔ afɔrebukyia no so gya mma Awurade. Na nantwie anaa odwan a ne ho biribi boro soɔ anaasɛ watɔ apɛn no, ayamye afɔdeɛ deɛ fa no bɔ, na aboadeɛ deɛ nsɔ ani. Na deɛ wapɛkyɛ anaa wabɔ anaa watu anaa watwa ne hwewa no, momfa mmrɛ Awurade. Na mo asase so nso monnyɔ sa. Na ɔnanani bi nsɛm nso monnyi yeinom mu biara mfa mmɛyɛ mo Nyankopɔn aduane, ɛfiri sɛ wɔn ho aka, ɛdɛm wɔ wɔn ho, ɛrensɔ ani ma mo. Na Awurade kasa kyerɛ Moses sɛ, nantwie anaa odwanten anaa abirekyiri, sɛ wɔwo no a, ɔntena ne nanse nanson. Na ɛfiri da ɛtɔ so nwɔtwe de rekorɔ no, wɔde yɛ ayɛdeɛ ma Awurade gya afɔdeɛ a ɛbɛsɔ ani. Na munkum nantwie anaa odwan ne ne ba nyinaa da koro. Na sɛ mobɔ aseda afɔdeɛ ma Awurade a, mommɔ no sɛdeɛ ɛbɛma mo asɔ ani. Da no ara woni, munnya mu bi nkosi anɔpa, mene Awurade. Na munni me mmara nsɛm so, na monyɔ, mene Awurade. Na monhura me din kronkron no ho. Na wɔmmɔ me kronkron Israelfoɔ mu, mene Awurade a meyɛ mo kronkron a meyii mo firi Misraim asase soɔ sɛ merebɛyɛ mo Nyankopɔn, mene Awurade.